Memo nyina kwa ba edeba attention TV so den na ekoso bre e na aso na munim se den na ekoso de se ebre ne so saa de ana ensem a ekoso ewo oman yimu de to fom a na ye de bro yen pe asem ade acheso ene ya ede e na ye pentimi ka wo se wo hwa yen ewo YouTube a o subscribe na wa like na wa share na fe o do comment atwa se ye ba ye be kenkan ede ama o e bia na wo so Facebook and I will share attention TV. I will share na wo like na wo comment na bibia aye kama ede amaye den na ekoso so de munim say ye ba say dia na enwuma ko bia daroma eso ya sene sika famu emede eba besom mo Queen Varsity Foundation bronya mu na ye koya kakakra bi na chese bronya bre no aso anisa enti de wo bi e ya achede wunnim baby a wode beko e de akoche no modern fair Queen Varsity ewo ahomatrufuo yi so frɛ no ewo 0548 302 985 obeba abeje wa chede no na wode akwa akoche e de ama e bia na wonso de no eyesika o frɛ Queen Varsity a wode ne ebetwetwe enkomo na wahwe na ma ye bibia ama na ye kama se eya atade papa enkupa perfume papa ena wo pe ede asiesie wo ho de a na Teas Cosmetic and Boutique omo asoye ena mekanfo ede ama wo kɔ hɔ no ma obehu se wo mo ntade no de wutie bia wo ho de ewo modofo se wo so se wo yetiatia se wo ye hɔ ne hɔ se wo wa se wo yetietie ne nyina no ubenya watade ewo hɔ da meka se mo de omo hyada tu kwan kwa brochire ena wo ma kwa akɔhya me ayentade no ede ama wo nti wo matade hye wo a wunhia se obi nso ehye bi ena wo mu enku ne nso ne enku papa a ewo din perfume papa a ewo din a wo di spray wo ho na sa wo nam a wo bisa wo ho na wo twa nani aba abehwew we die yensre emfa nkokwan enti bomoden sa wo di wani betwe mu ewo Teas Boutique and Cosmetics wo mu adweso e no ewo Ablekuma Agape Tarazo na obetimi nso afre wo mu ewo 0242 631 620 bomade na efre wo mu ne kokko pie mu ho na bronya o shopping nyina say atade ne perfume ne nkudi a ko ne ko shopping ewo ho media ene Rahel oba pa metwa me husima na se me ba ye bebo e de ra ensem nim ena ye hye ensem no ase edi free abrantie Benson nana yaw oduro boaten ne din ankasankasa eno nemum na hotedin aga na de obi bia edi nim no eye funny face ana say children's president na abrantie kamia ye se enansan mu no ewo ho a no aba social media na no abedi di atemo kama na amanfo wo mu ben no a wo mu warehemu ewo ne mu yie pa wo mu nyina atem didie na ebi ekọ ede ma wo mu ensempi na ena akoso ewo funny face na kache enam so ema ni kopie mu ewo court na court hye se wo mu hwe se ne ne kasamu ene ne nsem a wokeka no ekọ se de chia na ebuto na kama ye se wanya adwem ha kakra enti court no hye ye se ye mfa no enko psychiatric hospital na wonkonkoje ayarehwe wadi kan akode edikan ama achire wo baaye wo bae no wasan be hye ne niema na sibem na court ne se da bi enkame aye se na pomode hu nsem na ba na adwen mu a enhye da ACP sa enti wansan konimpire no so funny face akwa kopie mu psychiatric hospital nti na se ne yente ne nkakra esan se eyade owo ho eje ayahwe nanso aseda enka nyankopon se ni video foforo de ababeto Instagram echese se de ne ho je osrafo bi de kwakosra na enkomo oni ni didi ene ensam a woka no timu se de na adwen no ekonkan nti we de ye nyina ye nim se enche funny face obe free psychiatric hospital abafie no ne nyina ba bedi bronya kama mpa ya ye bwa no na moma ye konkosha funny face ni videos ni bi o psychiatric hospital hono wa ye ede aba emontin so Number one selling best soil milk. Yeah, Lanty soil milk. The whole Ghana. Let me tell you, that's the only soil milk you are going to use to celebrate Christmas, New Year, Easter, everything celebratable is Lanty soil milk. But I know how we do it. Got it.
Ye free funny faces so na ye de ni atwemu e wo kwadwon cancer le win na wizia na dodo na e de frɛ na brantie e ba no sinitwamu a ye kumahood se na ye ka ne se kumahood ana se asante mamu kumasefo wo mo sinitwanim na wo ya ade yie pa na wagentre he na Ghana ha nyina enkwada hunu na wo mo ni je empanifo emre wankakora ne obia ni je le win ho na nsan ena yete se wode ne ho akodom eye football club bi e wo New Edubiase mehwe New Edubiase United Football Club na abrantie yi no wo mo ene no ekọ contract se anka wo ma meye ambassador elfa ema football club no that's what it to wo manim se eyade as wo si agoprama so pa ne ema ne board ya o ene atena de wo betu bi pa wotene trini mpom wodin pa enti no se akonya ne beto ho nko a se wo mo bo emfa ema New Edubiase a wo bebo e de amom na wasan ye ambassador adwuma na ye de ama no asan aka ho na we official match Halloween aboya nyasem ketwa na wo hwese de Halloween AC Park ne so na New Edubiase man any supporters a wo mu kopie mu wa park ne so wo mu ani gye Halloween aba park ne so e do krampo no eye enthusiasm mu a ebetimi e de ama Halloween amana hyego na yenkwahwe video no se ne Halloween AC Park ne so foforo no ani gye omafo no eboje ne so ene afi wo si park ne so sade na wo kotire batie no ene be mu hu se kwadwon kansa no wono se de yakopon bo no oye versatile person me chese bibi bia wo de ne ebetum se wonye no wo betimi aye amana yefe Kwadwon kansa Lewen is making his debut for New Edubiase United in the ongoing Division 1 league. New Edubiase United against Unistar Academy. Young Cancer Lewen is making his debut today. The prolific striker, the most expensive player. Enti Lewen kwadwon kansa ni video ena yakohwe ni mu se de wo si agropama ne so a wo kotire batire toto ne nan no kame aye se ball no de woni mbopa ye enti Lewen wo hoi se wa magana fo nyina hunu se eba no sinitwamu a wo yade eba ne enwuntuo mu nso a wo hyelai saa enso ena eba ne se ye gina ho na ya age microphone ni ya yi comedy de ka no stand up comedy ni bia eno so oni me pa ye na se wasan kire ye se ball bonso de eyade a woni bonti Lewen wadru bo yi de ye hwe se eba na kuturukubo ana se de ye ka no wo poto kasem se boxing na no so no ye be hwe se obetimi agba nti ye wadwen ye na woni bukomba nko ana sa ite powers emefe so ema ye bronyen yare yansam no ekwa akopie mu ewo Livingston Setekle na so ye Mature Stone Boy Beam Nation President na so ye na ye kwa akopie na abrante eyade a ne ho nsam ho nhyada nti ni bebre sa bone de no se ensem bone bi e fa ne ho no nhyada ente na anu ya de a VGM oni shatawale ko yo hu fi kakra bi na ema ne sembeje entre ha kakra enso esanse ne ho dwo nti amanfo eso pa shata ni nyina mu ne na mu ade aba besin ne na Stone Boy wase wono de ashaiman ena wotena ye ashaiman ena wonyin ye enti no watena se asese afa pen ne pepa de ato ho ahunu se Ghana ha na nya ashaiman nko eba no emabun se adwuma ye ensa no adwuma titiru no a eyade a bebre na enhyeda enibie enu ntinam so ama emabu bebre na brabo abo asesa basa wo mo ne na mbasa basa enti na ese wono so wakoya onyumtuni emabu titiru ena epene nyom ne de na ese otimi ye bibi edebo Ghana mabu enti what beam skills aba emonten so we Livingston Foundation no ase ni nyina ene se ensa no dwuma ena mo ba churchere emabu no se ebia wo pese usua se de ye liquid soap enku e de ka yetiri mo esa se no na wo so ase wo ja
ene ye to for ma na amanfo to ene ye semna ye dada ye yusu ewo ye fie enti se ye semna na apese usua ye bia na wode no ye pastries adepan bibia yansa no dwuma se mpo etire bo ho adwuma na apese usua beam skills aba eba bebo am na stone boy sa initiative we na wode aba no ye bo na baso yie pa esanse ebeboa ama emabun no enya adwuma aye ne yenkonkɔhwɛ said the beam skills a video no ensem ete. Beam skill video ena yakohwe se muhu sa branch stone boy na kasa ejina mu bia wo kasa na yen a ye wa attention tv heidie wonsam no ebeto monten so na eyebone a yebeka enti sa wo ya papa nso a se yeka na yebo abaso magana fo nyina ehu bi esan se nipa ya ade a we den wo se ayeyi enye obi bia ena be se nyumtofo na ebebre na aba obu wo ha oba wo nhye da hunu bi papa bi o de ba o friend for interview kra no oche na ho ne ade na so stone boy de watena se hunu se emabu ne penenwom na emabu no so na eni adwuma ye inteso oboa ema emabu enya ensa no dwuma ye ho nsem na atwagui eha na ene ensem a mede beso mo se den na ekoso mede ni nyina ebesie na meka wo se wo hwe attention tv e wo youtube a o subscribe na wa like na wa share ama obi nso enya bi ahwe sanso na facebook attention tv o like na wo comment na wo share na chese obia ehunu enema ekoso e wo oman Ghana mu media ene Rahel Obapa me enam de den na ekoso ebeso mo makra